Hello. Me pacho kwasi Dankwa ni. Bacha ni ma. Akwasi. Me pacho we ya me sanke no wo program na. Ma we no correct. Me imagine say come here me tutu ma na mo na nkama ba. And so any me ho ya me no cry me ntimi. Ti me ni producer no kasa no say any obefra me na ma kyerɛkyerɛ me nsɛm mo. Yes wa be ka ayimu na. Wadawroma. Asam no so ne nke hia ye pa o. Said the asem we ye ni di akire ni mani abre wo ho. Me pacho di asem na asi woni sofo intem. Ma me di kan me de afutu ba ma me ni amrante ne amaba o Ghana nyina sɛ omo hwɛ omo ye na asofo aba no e di ne da omo so enso ne omo nyina na ya asofo. Na asem ne sɛ ma me awo mamu nso. Wo ma me awo mamu nso. Bachai. Na enso no edumre bi ase wu etisi abusua no munti enkra na wu ama ya beka me ensa. Oh. Enso na metoso me ensa. Ana masa abaye ba ma ba akopa ma beda mamu. Na me imagine say enka makwa akopa akwankyere na ma hwɛ sɛ ebia bibi bɔne bi mpo na abusua na ye na ye nya so asotwe. Na meko hu Osofo Kofi. Na Osofo Kofi din komo bebre na ọkyerɛ me sɛ me ankasa meto no nyame nsa wɔ me so na awu ndi efiri bosom na yesa na kyerɛ sɛ wɔ ankasa no nyame tumi wɔ wo so mpachane na nka sɛ ma ebe kom efie bosom na so aya so ɔde nti na ɔmo de fa na ma so nti ɔbɛboa me na kyerɛ sɛ abegyina mo ma abusua ni nyina. Na ese nyame dwuma no watimi abɛyɛ na wabo abusua no. Me pacho sa. Me pacho na wankasa wo mfie sɛn. Me pacho me 27 years. Okay, yenkoi. Nti me pacho adaroma me ko so se me didi na chi nti one me ma mbeka sai. Eno ka kyerɛ ma me sɛ ɔpɛso one me ko na kyerɛ sɛ ɔkɔtete me. Nti me ma me ti ase ma me ne kɔtena. Ya tena be nsi me no. Me ohwa na wande waka kyerɛ me sɛ sese ba bi adru no. Mitimi ɛhyɛ nkom, mitimi ɛyɛ nyame dwuma no nti no sese no. Opɛsɛ me ben pa nti no opɛsɛ one me kɔ ba bi na ɔkɔ ben me. Na me sɛ bacha. Na me sɛ sɔfo na sɛ osi nyame na ade ne yɛ adwuma na baby a wokɔ bi me na ɔse ɔno nso sɔfo bi a ɔtete no ɔyɛ ade pa nti ɔpɛsɛ ɔne mekɔ no ɔnom na kyerɛ sɛ ɔno nso ɛde ne nsa ɛto me so nti mpatɔ megye to mu ma yɛkɔe yɛfirifie bɛyɛ te sɛ 9:30 nti anwummerɛ yɛkɔduri na kyerɛ sɛ 11 aboa no sa saa ne mpatɔ mutu kwan firi Kumase ha ne kɔɔ baabi korɔ no mbachai yo yɛkɔ jaso akyi ɔnom yɛsɛ baabi de bugu nti yɛkɔduri no bɛyɛ te sɛ 12 na papa ne frɛ me sɛ me ne mmra nti yɛkɔɛ no ɔmo ɔta bi wɔ hɔ nom a kyerɛ sɛ yɛasosɔ kendo bebree asisi so ɛna ɔmo maa me afena bi saa na ɔmo de hyɛ me nsɛm sekan ɛna ayɛ sɛ sekan ɛna sɔfo no sɛ asɛm a ɔbɛka biara no menka me ndi n'akyi na maame yɛyɛ biribiara wie na ɔsɛ deɛ asi wɔ ha biara no ɛnka me ne ntɛm na ɛfiri hɔ no ɛne ɛnsa bɛyɛ me habit na menom nsa nso deɛ biribiara ni hɔ a menhu wonom nsa ne moma ne w'ani abie mpachan ɛne a wode ayi na ɛyɛ adwuma awurogya ɛne ayi no ɔbɔfoɔ ɛyɛ awurogya na ɔde ne ma awo anaa yamatanga inkubusu anaa ɔbɔfoɔ kora de wankyerɛ ɔbɔfoɔ koro no a ɔno de wonom nsa na wɔba no mpachan de yɛnkɔe
Bezem. Me pacho. Say bezem. Yeah, buy And I love yaka. Na. Be kese bosomi mi ense no e no ka me say aka amamre ba ko e say ye ka de ye koye no nti no. Se no de ma anya de a menwu a mebodam. Hey. Na me say na nya me djuma be na ye won ho amamra wa anya ubi wenwu a bebodam. O say no e je say me di mema Trumu. I just offer bema to. Mpachan. Enkwale o Facebook yi omo ye expect obi be try said o stolen ye nisu Trumu die be pie mu pe eneda ho no Kwasi kasa Me ka chen sa asemo ka kire me de Bible chi na me akra me nim ye nti ekwan be na be ma obitimi no yonko be ma da wa bra ba fa no ena o se enye problem ono we ye bi nti se no me ni mi no oye me anu ma ye no. You do me, I do you. Man no go verse. Step on the dance floor. Hey, kase hey. Young kwai. Nti mami edu se ye tafe se di kan na wo ye ne de o di shem ba ko no na me ti pension ti no ma mpena ma na nto aso. E course se to aso no. Ne mu abi. Ne mu abi nti no mami se ya me no wo ka se ide. Madaroma nti me nya me ho hwe me da pa. So na di be true. Hey. Management niema e kwaso fia na niema bi say no. Osofo ka say photo da so. Just Benkete Chejira TV a radio susu akwala 27 years. Kwara sofu ya panta pa as wo jamo worry enadwa. Wo sofu photo ene ne kon kan ne kotua a atua sai. Ese penta wakwa dwuma no wanya bia nye na nase afra ne se on to choko mle ne ba o de choko no ko ya ne ba ne se dada fa nkwa asem firi woko enu sa na ne kotu na ye me de mesra mo se mo benya doctor bi ada mo benya mo bi ta mo de abua me ya mesra mo ame wa na de se me bre me pacha o Akwasi asem ne ba sa no wa uma me no ya we Atoma bom ma me amane o foda mo mo wonde se o munim no musi ne nje ya obeku obugina na wo ne ba sa no ade na won report to case no police station ma report to case on enso no uniska wasimsa ya kire ye dwon wo ma ne de say ya kire ye nyina dwon ya kire ye dwon ni namu college obi ekoba why case enso am say antentam yes so for nsam odin ai to ba dey so for nsam odin to ba dey e je no betu dey so for kofi no wo se wo dene a wo dem di obi so no so dra na do a obi so ye no ndem wo no so dem di dra na do a obi so ye no ndem wo ten a e na fa no be cheche wa ne ma e fe ne so for kofi no wo be cheche wa ene ne ma she yeti asan yeti akwa yeti akwa kajuma ke betimi aye botantim pa ne taye chire botantim ene taye chire ena no gidro kan wase wo ya fa na so ya tamfona fa wase mi jira tete se drum so safo hene de wo jira mpempem anim no onne ne nenam to wo de aga afabra ne be hia ye fabra na ba be hia motolanke twaka na kom pebre ena matutu nro na mode ya sole na mudi disem mudi disem woni foto ba ma fontre wasi wonu wo ye nyam dwuma kodi obi beturu Akwasi amen ti asamni si ya di sei tacho enya be bosume wo twini abosome nwotwe ni asamni si
Mpacha. Me pacho nti say sabe wo to no wutimi gya wo nan fa ho. Mpacha me ja na ya me hu. Atia bom higher tries length. Ti e ba sa o gya wo nan ya wo hu. Ya wurade Nyankopon. Say wo gya wo nan ya wo hu. Mpacha de bio. Abi je say me say obi nso afrese wa ye ne bio say. Hello. Mami aha, wo se enkomo ya ye die. Wo ne wo nan fofo be aye wo Kumase. If I try. E die na si. If I na ekoye ti o salon. Na mokoye muti. Nti salon ho na enkomo bi kosa ba Osofo bi adanse ne ya keka ho. Nti mi obi am epe ba ni nye bi. Oh. Na me na me dufa me chira kono so o ya ade. Nti me je direction ni free sister ba ko ho. Ana eye na benada. Yasu nada ni counseling ana me ko bi. Ti ko na me de tu me papa nye me na mu ni. Oya no so enkasa me na me hu bi bia. Wa wale anya mfie sei. Na wukunu ede ne be makofa oba foforoto. Enu ntina ama osuo nye bi no. Enti je ye dane no. Nyabotre. Wo wale wuku manya mfie sei. That's a shin see. 6 years. And I won him my. Okay. And I quite na Osofo ni say wuku de ne be ma fa be ma foforoto. Also the akofa me yonko baato. O de akofa onyonko baato nti age se o dane ne ma. Pepa trying. Yo yankwe. Eh. Adwuma hye. Okay, ni emshimi. I'm saying. Once in sana abofo akache. I'm saying se ba ni be omo me. So saying the ayo no just say. Ono nko na betimi antane na mami. Ite madrimu na I'm say papa pacho fayo. O se just ono so fa meto. Obetimi adane ama wajiro ono so fa wo so to. If I try. Na msuni kwenye abrumajo so. Ba mayo ba mepe awache na mepe mawadi nsu yensi. Oye no sada me kodwen ho. Because mama de crunch and my friend said about the member Matiasi. It's near September more last year. It's a quarter so for me. Me kobiana me tuna befa or so they done. Hey, you ready mo po. I will host them oba wafu. Everybody we are more boys our house free and ma so. Ah, urade me sia fimu. Mommy, yes, I don't mention it. I no say me kwala be mu me sanitary pad am you see man found 2 years obi fa de nti me toso me no so me bia na me be nsa no na so ni na nsia o se no ma me ina no me fa me sanitary pad na me use no emra Fa pad nso bre no. Ah, na so fu kofi wa jimi ana. Pad ya wa use so de ye de wo be re ana. Ah, no se akwachire ya and I also the call. but Chinese. Oh, sister, I also sabi also wajini pa. Debbie, yeah, pa war. But any say, a dear desperate nko, a dear nko. And he says, dear Nessie. Mommy, I shall say, you can September, the whole of October, on the Missia, me Sanchi Pad, free December, January, the me booming some new child. Emoja too, sir. Yeah. I will mean vision. Oh.
much is a teacher to Marco baby. Oh, raddy. Marco baby. Na me pa chao, what ni abo uku amane? Well, I didn't say. And one is a hospital and I'm on it. It means you can't tell us on the course of the say I will see you, ma. You can't. We are the cook. Madame Fia, Menino Koy, and it's a Jambona Maniana. As far as me the court, so for now, a shot of me, a seat. December was Collins, Papa. You when we see a double. Or see, I'm if I'm calling them the free buy with a car. Oh, Fako baby, I'll be free buy. You know, something. Mammy, you better throw later. Why? I will need to read him. You better throw later. Why? You better sound through. You better sound through.